Me will be by emergency Ghana TV. Ebusia ene. Yes, lawyer, yes, Saka, e will feed them has say, ye papa, Nazinya Bema, Eden Asem Abedan, Naya, e was Sumpa TV. Nasimo de by any said. Awale eja okomu no kire ni shege yankasa enti odi ababe dance ye moan because on the situation na okomu nankasa onti ase enti ebusia ye nsem ne ye nkoni nkotie mu nsem emana so channel so ba subscribe na wa like na wo do comment so aba comment section na ase yenko na ekohwe video no emma bra na etesen yo area yi ma yemusa odin ni yemusa bi me pa cho ba wanim so anke beboa ye me dine de wadaroma me de besie kakra na chire no mo bia wa chira ye okay yentie we daroma edika mechia sumpa etiefu yo na nsem bi ha me okay efa mawari sem adere ane masi ko ntene amasi na mseme de abedan untini yasi nkonwa mi entie we na dan me de bedam de ahyase ese de yenkra na madaroma me pese me no transi ye to oba no ene se me na se yentie asem ye den kwoto nkra me hu oba bi efe na Abigail apia yo o freaking tampo boye bunini timi hu no na me yese me kem nyanka se mu no na ma he ma adwen se mpese me ware dada timi hu ne didi nkoma didi aware no nkoma ya ma one so mai why ana isi enti everyone say it take be 3 months kura na if ayo phone so timra mu hono na me pe kwan bi na me ko kwan bi so na me ko hono nkodru ye ne didi nkomo na ese nkodru anado anwumre enti na ese ne ta maso be kwa adwuma nti eja omo me ode me tia o ma me no papa so oba na ye adwuma be oba na ye nurse ni yo enti ode me tia o ma me no papa e ma me no mu didi amane na eja omo pe be bi ma me dai to bande oko night ti anopa o ba ye nurse me ade chi a me meba ti anopa no mo ba ye no ana me ne no e ko papa nese me kwasre no se me pese me ware ne ba no mpese me tie fie chihye ya ewo ho tina okobo okokoko ana okutie keke ko me tie na ma ba mechi na wa beboa ho apem akowani enti nese first time a me de akoho eno no nti nyame ni papa ne je me few so eni me didi eni me kan won sem bia se o wonu momu de ono no ya santini ofrin su tabe poso enti se ono kra no obi firi kwa no so ba be ware ne ba ene de because oba no ma me ye ebonuni ana ono no papa no so ya santini tina se papa de wi a wosi ni medi nkomo na mani age o ga jem se ne me ya ebebo bi o metwa be nsi so sanity eni esa men de papa no e kasama me ni je meja de sada no me de ba mechi enti me no to adwene bobo aye ho a ntanze take be 6 months as 7 months na ko tina so me na busu afo bobo mama na enti oba no adwuma ni nti on dey share date ya de ko ye bibia ifri oh fine 3 days ya ba ye chino na mienim ne kurani na isu bi koswa na to be frank many nyam ti wo oba no na 6 months mu ana e fa ne se kasa ni bibia ye ayese okwa adwuma meba wo ni oba no sha ase edi nkomo no ene ne ho ade yo ni mu nyina ye fa se roughly 6 months 6 months okay enti tamwa me ko kan ho asem wie no start ba mo na ono no okọ night no nya off a 3 days off a se ne no benya off a ade chi an oba to oba there to so 3 days no okọ ti na me nhunu eyi bia anase fu etie mo aye so na me nhunu eyi bia op me ba na chere se
Ushia na amokoye bibia wi amokotena ye no. Emra ya me ware ne de wa metena me. Wa metena ho. Nti no se he. Wo honom na wonya off a an wo ba. Be a 1 month. No abetwa me fa say wo check it emra obedi no me wa 2 days. Na ye mu bi kura ye ma kura no. Won ware ye mfie nsi ya nkotena ba bi o. Enti ye mu bi ye ma me am ye oba no. Ya ese plaster no. Ye tare ho. Enti eno sa nhyehyeye ne ye nhyehyeye a me ankasa no me di begu krata so. Ti wo be makro obe kan na plaster no be di atomu a. No wasan ne aware ne ye di plaster agro. Na se wait ha. Na bibi si amede hunu. Yo to aswe. Enti eche no a onya me say onya leave kakra bai. Ese niam bi a ekoso ne wo de mesre na me de sie kakra. Papa because me ka se me bi mamenka no meba mamenka no kure bi nkyerɛ yete ha nipa ho adwuma ne ye hostel wo di kind of omra bai se ompese be bie wanim sanity se nkomo na ekwa ne bone so na mpo ye ne nipa na di nkomo a eno kyerɛ se yesu ye ni kwan se ye disclose nipa ne ho bibia enti se ne wo fra ne amantoma yi asem no giti se ye betimi aka di akira me na ye oh nyomne se me mom de me wofa enike nsem a yekoso no me maame adika akohonom ama bibia ye ene na akokasa ama bibia ye din ane yaba ena anye din meba enfami ntumirika ena anye din meboa enti anye din a de na wose ye biebie ni amani so na da ho na ye tubofo akọ ana ye tena se ya solve case na ye nso ye hunu ba bi na asamo kasini na ojetini a science so ye de bim ni akwa akodi fo ana nipa ne so di bim a ye nso akwa akotwa wrong meet eja mesrew sani asem ni siti e kan saa na ye nso so ye twonkra ye nso ya to ne saa ma obi atene ho ase dia make mu da ho me da se enti mesrew ye ni nkomo na nkomo ne professionally wada roma why enti asama making na se oba ye no akwa bibi se bibi wo ho na ekoso na mebi amani nyi na me de netenas na me ne ka masemo kwan mu aya wode be mame no na se enya de so betima kana sem we ira biga wadi mfie sen o 36 years o ma o baba na chese mu aya wode be mame no na se me hwe se ne isi toto aso no a na se e wo obi a den mfumso ayen kana sem enti wo ye mfumso obi ema ono na ayese meso no niema bi haminti na menkana asem mfumso be no ye so niema bi haminti na menkana asem ene sen oba bi abosome na oba okuni nchen bosome a oba okuni nchen no binim se wa do akọ night na wakọ na awanya ofu aban ebia okura na obeda ntem madam me pacho obetina phone ne TV mama na bo besa 1 na warefo amani hunu ba akọ na waboso na warefo amani hunu awafo eti esa abre dodo na amani hunu na waboso no meso sebe adwuma me ye me amadwuma ntime pon 5 na me pon no me obi a me menya yonkosem me mpe yonkosem ti me bafia bibia meso me aduane kama no a emimra me ne ku meda isenti me dwale eye bibia by 6 ni me dwale am bibia wi adidi you rather man no nti boso me bia we oba wo ho nsra emre do do se 2 days once obi a watiska ye oba ho a na papa na se dia wo ne mi nkoma ani mi di enti me nkansi ni twe na emom abrabo ne yenyina ye de ye bo se bi ye nti abruchiri yenyina wo Ghana ha ya adwuma na nka wo nya abotre na pre transfer me se champions ye timi ye ni sa pre transfer na no ukuru nkwatena nkobọ bra na oba wote ha bosumi mu nyina ukuru be hu a 2 days na ya ware enti emema ibi so fansem o no kwasem ni me kra de na eho kra de nseda how hamisa because
me ankasa no madwuma asɛm no me nhyɛ da ni time wo fie saa enti na me no kra me nsan no de enhame by name oba me nkyɛn a nneɛma ɛkɔ so no mmra kro benya ma wo no agye phone ni TV enti me so no already me no ayɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔ a me nkwa na metie me ana me yɛ me bi oba bra asɛ saa ti me no so me na madwuma asɛm ti me sɔle ntam bi afɔ me paper me demo taise so ayi bi bra wa ba nyina wa na pa bi by 5:30 no na me dwale na me kɔ adwuma so on me kyerɛ no opem sɛ me wo adwuma mu a me pon a me ba fi enti me kura no wo ba me nkyɛn a saa ne ma ne nyina me ha wo ho ma de dada we so a me ye enti me hwɛ ne ɛkɔ so no a wadi kan me kɔka na asɛm a ne ɔyɛ kyerɛ me no na sɛ abebia no ɛho ayi die wɔ me mu enti na sɛ ayɛ sɛ mentime nka na asɛm bio agya na asɛm kura fine agya na asɛm kanti ne wɔyɛ bia no agya ne pa man nti ne we kɔ so no it take 4 months na me ne no ɛnada because ɔbɛba abɛda no na me nim tam kɔkɔ no ɔbɛda meba mame nisa questions we ansa na ɔbɛwa ɔba no wunya hunumu bi sɛ ɔdɔ paa ɛno deɛ hunumu ne deɛ ahyɛseɛ deɛ na me hu biribiara kama sɛ ɔdɔ no a wotimi ne wodi nkɔmmɔ ka kyerɛ wo sɛ medɔ wɔka bi kyerɛ me medɔ wiase mahu kora metena wɔka bi kyerɛ me ama me ankasa mu so no medɔ no nti na mekɔware no ɛnyɛ sɛ me ba sɛ na aware no akyi so nti ɛbaa ne sei no meha me paa meda koraa me na because medwene nneɛma ho a mente aseɛ so sɛbia mu asɛ biribi koraa si na mekɔka na sɛ bufuo ba koraa meam sɛ atwa me ho gye wo pa kyɛw saa nkurɔfoɔ ɔmo asetena ya na sam den enti saa we no mo kɔ so no na wo no dako no wonom mɛfa nso ɔbaa no mbɛ 4 months na akyi no wonom na me maame baae wɔn so ti kuma se Ashtown ti ɔbaa Ashtown maame yo enti ɔbaa ye no ana ɔse ɔbaa me nkyɛn ana me ne no kɔ de na ɔbaa wo ho sɛ no tim sɛ wo afrɛ na yɛ complain ama no ɔno na di kan sama o maame anim ɔdi kan me complain ama no enti me maame baae a wɔne me tena ase no pagya asase mba so ɔbɛɛ sisi ni sɛ boso me nan ni wɔne ne nada okay ti wɔn nam ka kyerɛ sɛ ante asɛm wo kura me me fɛre o asɛm wo yɛ ada wa atɔ saa mmiri me yere sɛ ni no tie ɔbɛda bi wɔ kura me hu tam ɔde bɛda me dagya no bi a bɛɛ sɛ makyɛ kura bɛ 8:30 to 9 na mada because my says more na me dware enti ono wɔte osisi abusan tam pa wɔdeda me ankasa menim ebi a me timeni na wa wode wade no wantimi ne na ankasa wɔ sansem we nyina na me de ka na asɛm ana mte sɛ so wadi ka da nani ada suban di aka ne kasa wo ho be mentimi ne na ankasa wo ho da mi wura tie me woni obi na ayɛ adwen cross ye bɛbɔ bra ni bi ɛna mo kɔ na wahu sɛ eniama nhyɛ da nkoye ade a wo sɛ odi kan yɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔne ne tena sɛ me dɔfo pa sɛ ni ɛkɔ so no mani nyɛ ho wante ase afei de na nkrɔfo ɔyɛ den ne sɛ champo ade a wakɔ amasu aware ho anasɛ asetena ho no sɛnsɛm ni bi kɔ so na wo ne wo ho kani na antena se ansɔte ne ade na third person fiti prɛko pɛ bɛma yɛbɛka sɛ no yɛbɛdum ase agya koraa enti asɛm a meken na mekyerɛ na me maame ne yɛ sɛ wɔtu no fo ka kyɛn wɔyɛ no sɛ asew na den ade a woyɛ asɛm a bɛ masi me bɛyi kan yɛ no korɛ na wotew am sɛ ɛyɛ anti asɛm a wɔ no wɔyɛ no started sɛ wɔtu fo no sɛ saa deɛ wei deɛ ɛnyɛ enti sesa efiri ho wa emuayɛ ɔde maa na asɛm no korɛ Ashtown maame ne ya mani mi o ka kyerɛ me ne sɛ yɛntimi nhyɛ ne sɛ wɔnantem na ɔkɔ aware ana so ɔkɔ de yi enti wɔnam sɛ ante sɛ wɔ hu
oka kire wo ne wo maame se muntimi nhemra ma no se wonantem wa ma brisan on the time o de dano am se antimi obey me yire ye ntunufu ne mete hu na maame ka asen kire na de no oka no ka chense sa so se bi kura na office obey sa ne ma na wuntimi mantema obetime adwo se be ma no ono no oponte bantem odantem so on oba oye aduane ma odi aduane de me mitimi ye bi on susu timi ye bi enti mpempi no woni ni mienu aneta ye aduane bra waba na aduane de ono oba obedi san ibu okro beba kra na ma ye me nkwan ya sa o ma ye nkwan ne niam anhye fridge mu ma so no oba obeba na me kra ma di dwa ye bi bra so ibu oso so asem hwe na mintimi nya ma di dwa egu no oba no wa ye mamenka secret bi nkyerɛw mamenka secret bi nkyerɛw ema dodo ni bi se nya wo baako mienu a monye phone mfiri ne nsɛm na menka asɛm we nkyerɛ na nsa na abadwafo abem me dom no kra tie dia me ka kyerɛw no ema dodo no yen ye wo baako mienu ne miensa na yete hɔ a first of all society na me ate ase se na ye baba ko ne papa ne wen ya obi enye obi ama na anware no enti ne sent waka ne na ato so saa na wote hɔ a wo twen obi a obeba be sha ne kawa ne keke status yasesa ne status afra ne Mrs. just that enya wo be ma na akwa akware no na odwene ho enti wo ye be ma na wo tie ma wie ya asem a me kan mu wani na ho e wo ho the fact is all baba friend me even omo nwe kura me is a champion so baba ya ne ho ade abaware no ani ade ehia no enti me srew se akwantuo ni kokoduru ba bi se wode wade de wodoyire ukotu nefo wonfa oka bibia onya yi na wone ne tena na se wone ne tena se kasa na wonti a papa na twitwa na wose otwitwa so ema we meku anade amike uja na enye yi ne o ne se emra saa ne ma no koso nyina echi me fan se be se be ko 5 months ni opake ne ntade ene so no weja opake ne ntade na weja ne ma we ya wodi koye no ka kire me se o no o de we no echi no hantu o de foforo beba onte so o boy bi wo ba bi na me ko ja me ko se wo ba bia na me na me ko si no wo mase baby o che no wakodi na kakra wo pe me ko din bra na sawo ene dia abai ti mo monte enti o de ko ye no the follow month ana obaye ana obe pake ne nchensen na oja nsere ba miensa be wo se wo de be ye nkwan ende minim na bisa se na nchensen ya wo apake a wo de ko ye o ka chem so onde wo de ko am say na last month wo baye wa ba be fa wa fa won ta de month we so baye ne wa ba be ye ni enti saa ne ma we de nchensen we de men fence make am nkosi wo odo ne dia ne ho akodi mu ampa men fence make am nkosi because me nim adekura abufu am because me no nkwan me no nya hwe saa ne ma na wo ye nya ade ya ba ko so aware uni ni party wonya ne hwe won kasanti ano no ye sei enti so de beko di asesa won chansen won sreba miensa na aka wo porch won sesa kan na me wo ba me wo me niam me no mu dada na se wo sesa wa dia wono na se wo so dia fa ho atu ne pre ho no me bufu yi because me na nsem bi wo me how bi wo mu dada ana wo sa menye wo hwe wo sa yesa de opon sa ne menna menye ne ye boni bi antre wo menye bufu sem bi antre wo ba me jo kama no me fancy bibia ye ne kama na se wu ye se ya enti me ka che ne se ne wo ko dia sisa sa anchense ne den e ka mo ko o sisa ko enti wana wan kasa no se me de me mani so obeba abefa na msiyo mate ti wana me yi ska eto no santa table so se wo de niam no be ko dia ene wo de jikes ka na fa ko na me mfa niam ska se na de to center table ni so me de 100 cities na to so on fanya case kanko abrebia oba no oba obedin na kakra o kwa ama ne sei o ko dia mia na me kosi no na me twa ticket
amano no amandi o de beto ne ho mama ni o de beto wo ha wani agba ko ma say o me send no a week bia man say a week bia e bi wo ho a e bi wo am sending no 200 dai munya na ma fra maami e munya o e bi a 150 na ma send the amount e bi wo so e munya kura no e bi a 120 na ma send the amount wo yale a wo fra me a wo hospital ka frɛ me na nurse ni hospital kro ye djuma ye hwe no o se twere nroma no e ma no to enti ka obɛbɔ no o frɛ me anu ma send ya ma fi sɛ me hu no e be sisa me wiki bia no a me send na ko ma sika ma na hospital yale a brotherhood se me mfa nkra bi ma wo brotherhood for se me nka nkyerɛ wo sɛ wo mo te ho no mo a mo te ho akata wo mani nyina ma hu no sunsu mu wiase sɛ ye sese ka no abetwa ati enti hyase edwane sesi awiem emoa be ne fa moa na yentwa ne tia enti ne tia wa nyina ne sɛ me maame emra ɔde saa ne ma no kɔɔye no a wogya saa nkyɛnse miɛnsa ho maame de yaw ne abufuo sesa saa nkyɛnse miɛnsa no kɔbɔ papa amane sɛ ade a ne ba na yɛ ni be koduru ɔno nyame anim ni papa ne ka kyerɛ me sɛ nsɛm a me ka no me boa nam sɛ bra wan musa nka sɛ owura ma me musa me bɛyi ti we free head ru ha ma bana me bɔ mama ne a wo ka kyerɛ me sɛ me boa na metimi aba be ka asɛm ato ba no so ɛne papa no ɛntimi anhwɛ anka asɛm ne ti wo frɛ ne ba no ma ne ba da mu ntimi yɛ na me ka kyerɛ ba ayi papa ne sɛ papa sɛ wo asɛm a me de ba sɛ wo sɛ me boa de a ɛne me kɔ obey sorry periso me bo asew oba na nkasa wo yire no ai wa yire okola adan ya for papa so na uchi for papa so se papa no oni ma ni nkomo sa me ba uchi for papa so se me kra ne se papa asem a me de bae no se wo se me boa de a eni mesre kwan no manu asem nyina ni ntisa oholu usu holu no oholu mata de ehye me nyina atete na wo so an holu no se ni oholu mi ana na so holu no misumi holu no ye difo an ka ba ma ko ana omo be nti sa na no ye frɛ no holu mi ana misumi holu no ana so holu yire nti wana omo be pata ye na de ba nti me ba na me maame me be bo me maame ama na no maame ka kyem sɛ my mistake ni kwa sɛ me kɔ di na chi de sa na ma no kɔ nti me maame bie ne ma ni so kyerɛ me ama me gye me fum so etu ti wono me maame frɛ papa ti sɛ dia ne nyam wa nti sɛ ni akɔ ne sɛ me maame akɔ honum enu akyi wa akɔ honum ene pa akɔ papa ne kyɛw ne papa na kasa ayi bibia ma wato ne nsa frɛ oba ne sɛ wo mra na ne ma ne yɛ mienu ɔno deɛ on fa entrance na efutuo bi ewo bia ko maame ne ka kyerɛ me sɛ kwa a wone me kɔ no ɔmpɛsɛ yɛbɛkɔ akɔbɔ nkuru ama ebufuo foforo ayɛ den asan o maame efutuo no me maame asɛm ɔka kyerɛ me tie kwa menye din obetu ne na asi asɛm no so because nanka hɔ no na nanka wɔ sɛ ɔmo hwɛ ka asɛm no enti me ba o ti kwana a wo kɔ no wankɔ sɛ ebi a ne ekɔ so no wuntimi enti abusua ahwɛ mfa yie ntu ye na obi ankɔ ne baabi ya nkɔ sa na mo kɔ ye siesie enti me maame de ɔde asiesie ne kɔɛ ano ɔkɔ ka wie ne ye bae enti me maame ene me bra pani hwɛ ɔba nanim ɔmo hwɛ nanim na edi 3 months ɔmo frɛ no kura no a ɔmpɛsɛ ɔbɛ pɔmpɛw au enti enu akyi na me wɔ fa so abam no fa panyina bɛn wɔn so ato ne nsa frɛ no 1 month ni ti mo frɛ so ɔmɛyɛ dɛ asɛ bra wo kɔ asɔre bɛn me pa cho me ko living way no so ya asɔre a emu ɔmo wɔ mmara pefo nso sɛ masɛm nyinaa ne sɛ sɛ no me a meto ne nkra sɛ wɔyɛ saa nneɛma no nansen a meka kyerɛ sɛ wo fi sɛ wɔ nware bie mu a ɔmfa me nsa ne me nneɛma ɛmmerɛ me because akrokro bie wo bia ma krokro me ne me maame bae no kɔ firi wo bae kra me nkoa no wo ma no me nkoa ma sɛ wia me ho aba wa abra me maame nim ada ko so wan fire dabi so na me kyerɛ no meba o kokoko ho nyina ma fire ba kokora na me kɔ ekra wo hwɛ manim ei ene na boni ade ayi na so asia ya adwuma
Sa odo de ehun se ntokwa ba enka wo kọ na anya o esi enwura akira abeje ba ko enti enokra ampo madamfo mai bia bra ba da America ni hiame na jamadamfo because aware ne mprantwe ye ko se me ko na me tese me ko e nim kra no uye se ya wanhwe kra ni nyina wajao enti no mama nka asem che de awo kan tintin tietia se won fa nsa ne ma jiga na fa kwai na muntwa so ya na eno enye eno de me de kosa enye yi na me nka sai se we no nya prison ma twan ya awo fa ma wo so awo ma meja me mintumi eni e ware foforo ka ho enti ne wo mne se me wo fa na ato ne nsa afre no wo de ne wo china da sei ana my ne se ne me de ba be dan mo because say me hu ne menya me ye me hu say me no ka say hwe say emra case ni ba yi nyina no na bona konuma ama yare a emu okra wo so yale yale ma me ame ma no ko hospital sa problem no wo ni na so nyinsen mai papa ba ko no say ba na wo say essay papa jai ka Mr. Champion 24 na di o ekeka ko no me ntimi nkofre na se so won ware a on fa me nsamre me ntimi nkofre aba ya ne se no so me ka we ya wo se ade no makasa se na ni o mu ne se me ba me refi asamba rem na manya na mo mfre na nsan ware a on kan no ni be na anu ya be Sunday ya ni sister panyin bi wo wa ya na me de no ho asem to nanim ana me free sister no ana me de ho asem to nanim se se still na ni nua no ya frɛ no o ma na me fa frɛ no what they say nti se me nhunu nie sa no mo so mo Gaddafi mko koja na ware enye me frɛ wo de me papa de America mu nyima wo de sister ne de no so e ya asem kese prison by na chen sa de we sister no so de ne ya asem kese ni nua pani no ana ni nua pani no busa e ka kire me se na me na maka kire ne se on fa me nsamre me no ene me ne ma mre me na me se an because they say 5 months mu ni ewure ye frɛ wa wo ma me from me mpani for from me ai mabusuan for frɛ wa wo ma bra no mun kan na saware no nwale bi ma ye hu ne ye ya wo ma ai so on fa won samre wa wo de won sa bebrew wo de won sa no oniema bebrew na wo one na agimi no be wale wo na wo ma hye de tubofo ama na be aba be ye wo hu hwehwemu anam se sa na me na me mana dwene ni akọ bia me na me mana dwene bibie besi woni ne ntambia obo mamane nam se santi wona wugu aware no wo se an ni me kan wonu tie nam se sa ene se wona wasoma me aba me hu nhwemu dia ene mesama sa obeye hu nhwemu ofan ne ya se wutwa tire wanyenye nkra wo mantam na de na wa musa no menim ho me busa na wantimi an obeye nhwemu no ye se wo ye de Emma ye menene kasa wi ene e okan bi kire me so me kan bi kire no mudi mo ho atem ene enya asem because asem na okachem ni kwan se wokasa asem the last na mu twa abom ho no de na wo ka kire no last na ye twa aboye ho no me ka kire ni se menim se ni nua pani ni no onim nyansa obema ni nua na adwenti na me friend de no ho asem ye den etu ne na wo so ti aware ase na minim se uye nipa wo se na adwene nti se na ekoso a kan che se ni tika kraka na kwanta kraka bibi sa ankoso anka bibi sa ankoso so o record me okay yo yan fresh sister ni musa so be ware on ware bi media mpesa meka ne se na abrampa se eniama nwake a se sumsam ne yenyai akuma ema bebre abusua ni nyina momu nko yentimi nware mu de hie ibiom sa sumsam na enu ntini mo betena baabi a mo tena mo gina ho wo so asori a wo koso ma ho kwan se kokko ware obi because aware dada ne nyeden enwuye no ebusia mi do bibi asese ojibo ma ko hwe video no eba yenya be me yasema o chire mu ne chire se awale ye die obele ankasa emei yanka be ma na nke ye se yanke de na betena ha sopa na mo no ehu se yes ya sopa no na so ye obenti no ni atu ye boase ye defe oba no
Nyenua be me yase media or bre ankasa. Sisi a wo ye wadwin sa wale like wale biom jano no like oh asemo jano no feel free e wa brabo yi mu e be jano fa ne sabre no eni so e den ya weni ndia wale hu biom me busuafo atun sa afro sa wale ni se weni nji hu biom a fa me sabre me na bibia atun twa because minyawa mintimi nyede mintimi wale foforo awale we uye den ya enye ye biom na wale a wawale mi na obati na vongo na eja wo te Ghana ebo bra into oye bibi wo bebi owo na oye bibi wo bebi owo na obeden hu wenya be ma sei ompe imana kasa di yenim die haye yenim die haye yenie yenya papa na ye chiti omubad yenya bone no so na ya ye kasa wo ho enti mana kasa yenya modem bio bema obeba obefie ejuma ba eje onim se ofi bebi na oba on stress no matter what on stress mumpe don be mu hey kai no na ma ni bi pe nti yenya be mi enu ana na ya aka no on forget your ba no no mpe ni baby ntina on penny baby enye the entina because oba we onye serious enye bibia ye be kama bibia ye wa wale we mu ye wo say ya boy ye mu say ya boy nti wan sense ede ya na maya like ede na mope ede na mope aya mudie yesre musuban no munde hu edi nkyere ye mema no ni yesi se betimi eja ye ne mutena ye wale mu a ye betimi akontene ne ye ya hwe se betimi asesa na ya hwe ye ntimi so eja ni ya work out simple na so mamu be ye mu holy mary holy na afede ye wale mu wia na mo be show ya attitude for the akere yes akwa na de asaye nia ye be ka se mania nanso na enye ye nia kakle bi peneja omotisa ntebusia ye fasto iwe entu ye hofu emani bia stress mema no dodo e wa walie mu omo stress omo dodo emema no bebre na be kan enintia obi be ka di okom wa walie mu a obi wo ho ye elder because of eninti on person obi abeti ne ho asem nti no de ahye ne ho na eja obeti ani se okọ unti asieda nti ye first story we entu ye ho funa make house ha egusa ye emergency Ghana TV channel so said that ni aba subscribe na wa like na wo de wo comment nso aba comment section as keche mami esi anything any meeting ebusia ye ba sanso edin hyimu e wa me